kwaba bedwam kase ebre no aso ha eye Adom TV na yedatwedi ampona seso ahye so ama de pa bi atenyen anopa nsema yede ba se bedwam kase de di mu akotene no assemblies be yedun son na wo monsa aka 8 million Ghana cedis awode be hye na eye gates ahodo no masiesie mu na ma ensuyire no aba fa be no chi so no people's forum na abeto dwa ese adenta na kromsuo ayiri afanipa ba kwa na hye ne nkwa ye di mu nkyemu ene ensem no bi e ka ho ebe ma na ye hyase a na mansi makomako dunso ye no ewo enkramanta mi mu no na empanyifo ahye edi sika 8 million Ghana cedis ni nyina no eye hyehye wodi gu akwan so na ensuyire ya emene omanfo ese omanfo japade no esobete Sikana yede man assemblies no afibia no yede mom se embo omma gota mutete ansana insuo ton brenedru no inti afidie no so ye Ghana sikam no obefa ne se ebe kwa besi be 8 million cedis ani echichema assembly for no na yakọ assemblies ni bi bebre na adisa adwuma ne kra wie ama omuti gotamu ansana nso yire no nso to no hyase kese pa ebiso edo daso a yesanse chese omoye procurement ansana afa contractor ba ne dodo na omafa contractors da omutitim ebi awie adwuma na omde baaya no hunti yem chess kana mom bebre awie sa adwuma no kra nti de aka ne se yebekoso a monitor se omudi adwuma no ema gota kwan ni mu eda ho se de onim no gota no so omutitim no omutete babia eta eyiri enye gota nyina na sika no sonso babia sonso nti ka se ne omumma omani mbre babia ya na ho nsuyiri ta aba no nti eno de ne dodo na edi sika na edi sajuma no sika na yede man assemblies no afibia no yede mom se embo omumma gota muti na ukọ Gawes mansini mu aban krache pani eye Ora Clement Wilkinson na HSC eni so di hunu ampanyifo edi aba na wo mo ehye se ensuyire esobeti titiu eni drains mu asiesie ni kwaso ano no na wo se bekwachire aboa omanfo no nti edu time anka se skyway na eba no anka mo mfanya storm drain sanga wepe Gawes pe na mo di be hyase ya se 10 kilometers ya ni aye yesi this year ya wie next year yes akoje donor fan ye di kobe bi foforo ni aye nso man pani kofo ba ya na wo ye alajo saturday ti se ni ye ya o ni etiti gata ni musa but man pani kofo ba ya na wo ye stone drain ni wa alajo no afa na sha se ebubu nti mko ade a nko mo ye ni sanka be boye de ye no e okay say ye titi gata na nso no ko onse na nse won ti se gan west obi ewu ho because ye yi gata ni mo kama nti drone de do mase e de be ye adwuma ma won say civil aviation for so aba mama warning bi so be fry kra no so ko permission they are right because drone no betimi di bibi ahyem asoma no akoye ni won koye eti when they are doing that enso emphasize our respect in civil aviation na yentimi mu omuhu say yenso adwuma no yeye afi mu amugina menje nso mu amotititi akra se no sebi drone no du ho a mamu nso enya mu hwe enye etuo bia na nam wiem ebetimi aboa ye nyina ma mfaso abaso nti edu time anka se na ebrebe ma kwan na anopa bedwam kase no yede ni nyina ebesi edinya meje so ene abena pokua ahwenie na ye twa ho ye ba ye de bokrata emu amane ene sema online portals ahodo ne de aba no ye de no so ebeto aso